eti ɔkyerɛ sɛ mɛyɛ nsɛnkyerɛnne ɛwɔ soro hwɛ awurade nye bibi biara ɛwɔ asase yi so ɛnkyerɛ nipa abra ɔmfa nsɛnkyerɛnnedeɛ ɛma wiem dɛn ɛna nipa mo Nyankopɔn asɛm kɔden mo nka saa de wei ɛnkyerɛ nipa na mo de hunahuna nipa sɛ ɛna rapture bɛba na wei bɛba na wei bɛba na eti sɛ wahwɛ a abra bi di besi bia ɛmoadoma nyinara ɛkɔpɛ baabi ɛde ɔbu kɔhunta ɛne Kristofo krɔmpo sɛ ɛyɛ abosonsom so obi bɛsɔ kingdom efiri hefa ne bae Romanfoɔ so Methodistfoɔ so asɔfoɔ no ɛsɔ no kokoam ɛdiifoɔ no ɛsɔ no kokoam wonim sɛ tete bere mu no ɛyɛ kude na ɛne krɔmpo no ebi yɛ sɛ kube ɛda wo nsɛm na yɛ mbɔ wo ho a ebetumi akyerɛw baabi a wotu nsu a ɛbɛba ɛne baabi a ɛmaa kan hu sɛ ɛsom ankasa bebree no ɛyɛ politics yɛfa kwan bi so ɛbɔ nipa atenaseɛ ɛde yɛ nneɛma bebree nipa nan a edu Eclipse a ne yadɔyɛ ɛde ma wɔn sɛ ne bi ebetumi abɔ kwan ɛde aba no baako ɛyɛ obi a wɔyɛ ɛyɛ kunafo na ne kunu mu yɛ ɔmfa abɛɛma bia